Ira na daruma ombanje kakra na edini banaba ayomso ono ane brempo dani gunku musoi yaye chi nyeme na ira tashe nsam yaye ena ayomso ba peni ene gunya sofo ebeto akomfo ani se umwanya ubi a obefo na nantuo eba yura ho na yura ma kwanse ba kusi batem na patem na amba en yesre na yura also oba bisa ende na yura ma ende akomfo ne ayuso ba peni ni kunya so fo na edi abratia ofa na nantuo na ba the slave side and anano. Rabbi Sue, said the Anamako force no. So I room so, Adaroma, a better home. I mean, you could see up the moment be very and there over the number some machines. I am an ego. Anamako for Rosamond Trans. Nothing else, one up, I get it enough. Go back with Naki and no time, I see. And so, another man may know, go up, some go up. Namtani ni tinki kabuli na nukureni na mhoje na mhojo pa dutu onye pasaka sakura ana na sante samsu ni dinko matini se na sante ni nanso ba no master na ma na kan to se hwani odruba onye tumi ni bia ne so okoja demo enukure wonne nkase mu ne mehamen mo na mfum divisional council and let the more cock brown for regional house of chiefs. And then I saw one young Mossin Hassi. And I could have said in Hobio, half on the mapper. But modern so many years, somewhere now for me, when a band here, band here, Mohammed, and I open window to say, oh dear, and do see. To one young dear, modern said, go ahead, and pay for, did now. And pay for, go on, grassy. Pumping. Ah, my more for Buma. And Koyom Mubano and Casamia Mia. No could dream for Mosso. And so for Buma, what the Buma, only the book is said among Amo, he IF. Oh, my Mrs. Oban to Nasi. Via by a foot to be and by my beer, son and twin. So the bitch of what you see, pet, not go for good. Omaka, no more, more. Mr. Beya, Uncle Cotofna be tank a set to the video, or 2 for 1 tank is here, or Bano. The Hunya Pa, Kubia so made a hawk, the INT Massive, there be a idea Hunya Pa, Tipo Martini, said Obe and Puntio Sumanino, a woman sooner, and then the Akro. So Kurono, a teacher to Bebamoa, and Monsieur in Pa, design a million, but Martini. Say, Obetina Punyasu, baby be Amada, Jabo, Tinsa, and Pa, Obetina Punyasu, say, and let me, Wajawa, or the Koi. I don't know, 2 for Daroma. The Nema, a Bapen and Painful number, you see, Yama, so how we do, Manquine, non sequential. 8 Zone. So no one anybody can Mohammed or Jackum and so you have to sing. 8 Jump. So you didn't know in another much Akamuno. 8 The same and no, but for when you are on your mama, but you didn't tell Mama. So that's the Bia Jakaka, about some Hanka said. So they come one more doing one Saturday. More what would you say, Division Council? Saturday, a how to a fresh side. That's not to work as here. That's a Division Council and Yamo. Come on, check him. 8 John. So, 7 Council, so substantial best.
Tama se kam ne bi ama he no kwa sabe e ma mu de be ko so nti tama se ba mo so ba na de be ko so ho no ma mu nti na ma na jama pa mo be different answers no Yob o se ya hafu sabe house e so te kam a wo dwum ho na ma te kam a mo mbe sum no be da se ba dwum ho ko kunyuma da so ba obuni na obeko o se be wa ba de wuti ha de ka tro si se be public school da tawati o se bo wa ma no de je ha ma o yi ni tru ko ko lo ja si yo so ba no afa de o so ba be te ho se na be so me so ba pe no ko pe e hu no no abo do ya ko ka so really so what na ko sisa be ma krom a share no sudina se be yara bi musa hono man se be ko ye ko di sa sidi na da to yo so mo ne ba han mu to ho dina ku ko mo dina mo de ko sa ko no di to yo sese waba oba kwan o ma kwa mo so ne wo ka do se ya hwi pa so ma Asante esum ni hia o se ko na bia kito bia ba bi ya de ma o na wa Asante se ni hia na wo so ko nya no a se ko na kito bia ba bia o so wa o to so no wo so ne de ba ye no e de ma ko nya ne ya ko nya o so wa no ko so ni ti hai wo ko no de den na se be no ma ni ko ni za o che ma hin so no ma abe ba so sa o se no ti o ba yi se de be pe ko nya no ma ko nya na ke se efru o se be o pe ja ko nya no a ampa na ka se be sa ti ne so suma wo sumu mo hunu de te lo kwata wo hunu abo mo e hunu ya no ba mo ga je o ga je aji da hine kwa suma so me no se be hine kwa suma wo sumu no wa ye dia wo be sumu ta de ne se be e ba no kan ka ga cho o se chire na ba cho no so wa ya ma no so no hinu akwa o se ho e do go tsa ho o so ba yi awiri e mo nyakwa ni ro re ko nche o se ba sum ye no mi no ho re wate wa bo mu ba o dada e se be e wu o so ni no kase kuwe me dwe no ho so kase no sumti o dwe no ho na wo ji zaman wo nya bo zo o menti me nwe ho o se o sum papa ti do o dwe no ho no ayomso da eti anya na ko se o se yo so da na ko nya ba bi ni ye na o sum no so ni no ni no ho o se de se pa be de to no asum yi na se na so sa te ni wate o se de bia o ka che unyo eti hana na mu ni na de di ke ka che o se gre ni hanta de uchi tutumia ye ni wo ni pa apopo ni pa uchi o se mo do ni na be tete no so furu ko so sa se de mo se hwe so na wo tete no de wo chi o se yo so ni pa wo mu ndara ne dia o de mo se be di wo so ne e wo so ma do o so de na no go ho na me hwe mu yi o hwe mu yi no so mpa o mo nya ka ho yo
So by the phone, one of the neighbor there, they are doing tomorrow, one fast on pa, look crazy, and found soon the year, now pack and without no epidemic. ATM. Si be bia wo bia mo kam no kure fa channel also on trust the money no kure na subi then mo nyam emra ho ATM. we was so ka se kwa wa na makowo nyinara yom also ho na wa kwa tra ho nyinara e fa na wa also say we have from me fa na wa also say we no Asantehene to Kumasi wọ́n ti ta àfọwọ́ ọ̀họ́ba nù à ẹ̀fọ́ nà dẹ̀ wá. ọ̀sùn màá ní sọ ọtí sọ̀kọ̀ wà kúrò àdé bi. sísè bi Opemsuo ọtí ha yìí esunsun kakraa bi ẹ̀ma ọkọ ní ma sọ ma yọ ọtúmọ̀ nù. màá wọn ní tiẹtiẹ ẹ̀dá bẹ sua ẹ̀dá ekunu na Asantehene wọn ní ọ̀bọ wájú. sɛ nana mpanyinfo adio na anim aba nyinaa wɔn sɛ ɔmo nyame ado no nya sidi kyɛ wura wɔkɔ a ɔbɛkyerɛ ɔkyerɛ pa na wɔata ase kyerɛ pa sɛ wura sɛ mu ɔsɛ ma kodua ɛkyɛ pɔn ɔdi kan ɔdi kan sɛ ɔkyerɛ mpɛdwa ha akɔfo ɛdi sɛ ɛtum kodua jambon wata fɛ wura ka kyerɛ anam kɛbi kyerɛ na kata sɛbi yi wura odi kyerɛ so da yɛ de wɔka kyerɛ na sɛ ɔdi yi suro ne kɛtɛ yi wura sɛ wɔka kyerɛ ne no ma ɔmo refi da ne ho sɛ wɔti ɛne ha ɛne sɛ wɔsɔ bɛka kyerɛ wo deɛ sɛ ɔbɛ som no deɛ to no kɔtena hɔ no mu a sɛ ɔbɛsom no nyinaa no ɔpɛ na yi wura ka kyerɛ wo na wɔtumi de wo dwuma ɛne suntum na ɔde ma wo ɔsi nipa a ɔtɔ hɔ nyinaa ɔde wɔn nyinaa hyɛ wɔn nsa wɔkyerɛ ahantan wɔkyerɛ dua wɔkyerɛ sɛbi tumi a ɛde wɔn nipa wɔtete nipa wɔ nipa mu wɔkyi de yi nso bɛnya abotire na bɛda fam na bɛtete nipa wɔ hɔ na wɔn nsa mpa Asantehene adawo ma ɔhene ɔdun ama yi ɛnya ahene pa na ɛmonyam no aba ɛbɛka sɛ Asantehene nipa ɔdun ama yi deɛ wɔdi yɛ ɛwɔfɛ ne firi nipa na ɔfiri nipa kɔ adeɛ ne nyɛ ɛmonyam yɛ mpi bi kɔ esi ma sɛ bɛ ɛmonyam ɔmra hɔ ebi nkakyia mi ɛwɛ ɛfɛ nkyɛn bibia na wɔn ti aseɛ na ɔba bɛbu saa ewura ɔba kwan bɛ akyerɛ wɔn wɔn ato ɔbo ase na ɛde bu na ɛde die ahomidie ɛde atena akonnwa no so ma sɛ yɛ ɛmonyam aka Asantehene ewura no so ewura so ɔmo ne yie ma ohyira kɔsɛkɔsɛkɔsɛ adɔkyɛ kɔmɛn mu wɔn na wɔn tu kyɛw bɛda ase bɛdwa ha ɛde sɛ ato mmɔtɛnfo kyame o de zi ne kyame nso baa ne ne wura ɔbɛn n'otu efutu pa na ma kyerɛ no akyerɛ pa sɛ maa nye wɔ mu nyinaa ne to ntam kɛseɛ. ɛyɛ metia me ɔmusu ɛkyam srɛ me wura tumfoɔ ntankɛseɛ ɛka sɛ ɛyɛ me wura yi a yɛde ne bɛyi metu no afutu pa na matenetene no sɛ metu no afutu pa na mantenetene no a metu tumfoɔ ntam sɛ ɔtumfoɔ ntankɛseɛ sɛ me wura a ɔwɔ bɛyi metu no nsompa metu no fo no makyɛnkyɛn no sɛ maanyɛ saa metu ɔtumfoɔ ntankɛseɛ me ɔpanyin dɛpɔ si akwan Ayomsohene mo yɛ meka ɔtumfoɔ ntankɛseɛ ɛti ɔtumfoɔ ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ owurɛ yɛ wɔn bɛn mɛto mo so mpa motu so pa na kyerɛ nkyɛkyerɛ paa so na anyɛ asade a metutu ɔfo ntankɛseɛ
Me upon AJ Abibio, Nifa, Mr. Otu tank second tank said, or you know, be 17 of Tupac and Channel Pampa, the 2 town. Me, Opemsuo, Ayomsohene and Asantehene. Mr. Eka Otumfuo ntam kese. Say we were all bay. Me so me so mpa. Me di no kra kire no. Me ba ne kire pa. Na te me twa yes adia. E na me tu Otumfuo ntam kese. Me now sit down kwa Benjamin is so too for time I can't have say or hina or be make na champa atu wo kupa anya sa atu tu mo tanke then you go be metu afutupa a chere kwamba se man chere afutupa na man chere kwamba metu otumfo nta Me obin abrifa dade Peter Grom dikru Mr. Otumfuo ntam kantam kese se nanaye obey metu futupa se man tunu afutupa metu Otumfuo ntam kese le ya be ku Kofie Krom Dikru, Mr. Otumfuo enter. Say Papa ya all bay, metu me for. You are all bay, metu no afutupa, and yes, I become Otumfuo enter. Oberima ata Atimikrom Dikru Mr. Otumfuo ntam kese. Esra Otumfuo ntam. Say Oberima Robert metunufu mecheche. Na semanya ni saa metu Otumfuo ntam. Me Pasipon Mr. Otumfuo ntam kese ka say yewura abo bay me so no so mpa metu afutupa se me da ba chiri ma na Otumfuo ntam so too for tanke say can't tanke say nana kokubi ana nana nana apia kubi nana nana no ofa no ya ma apia kubi otoso mi so pa nana no be so masanteman ele ne me kobi e champion di ka me sere no mato aso niwura engbanyam say na do di asemi fi mo no ho da bia ada o fe me anopa o fe me wia o fe me anacho embo de so member mi so na mi so ya ye o fe me na mama me to nta
Thank you.